ye me mlapungen. Ememla pro, semla problem akungen. Emla mu flayo, senya domno wa o. Wasaji fogu nyagwasio, krasati na dwe tinasingen. Wasaji fogu nyagwasio, krasati na dwe tinasingen. Otoko ni tinasye, krabia. Memba ne nyansa, ahoden. No for mu asante man. Na nkoto Ghana ma. Na nkoso mra oya brabu. Ye mesa ma yewura no. Oh, de meka kire ewura na setu. OTUMFUO abebio. Edi kama ni tiri nkwa. Nye nipa nyina na enya ne saa. Ebeche na setu ni na Yaa Asantewaa. Afe na mu ni enya na setu otoso mienu. Na afe pepepe ni enya na Yaa Asantewaa so otoso mienu. Ti de meka kire na ne se nyame onye ne kese. Oma ne yokoduro honhom. No oma na henie no entra wo hini Solomon kra edie. No oma no kwatenten a ahodi wom. Afa mesom santeman menka Ghana menyina de mesra manwa Yaa Asante hene akra da oma bommu pejamu ansa kwa na matoa so kire se mena hwan Asante asem de nanka na Yaa Asantewaa nanka eka nanka oka na migina na chi nanso de OTUMFUO aye de sabi ya ne ehunu enoma pa enimonyam empeja baby odi Asante edin akwa akoduro enye obi na beka che onkola nyina anim nia mesra ma na ne nkwatenten se nyame bekoso ama na atenase efi se oye dodo nyina eja oni hɔ a sabi nkofo bi nsem kra beka dem na eye den a na obi eka sabi santen ntam enye bibia oposo okoduru santen anim de ya nka ma no de ya mfa nto baby ope edu santen anim a akoma nyina na atoyem timma me retri nkwa sire nyame ne nkwatenten de ma no na no mo ne ho ba no ntrase nche emma yi mu bisa se ye kamafo nyina eno no Pachomiti Yaa Asantewaa aminua ekumane nana Asantewaa me wofane okesi me pacho me so OTUMFUO kire made ho aswansele from 3 eti bigina aswansele fo nyina namu e manana etiri nkwa se Awurade emma no nkwatentene ahodiri wo mu onfa mfie nka ne mfie ho ma ne nyansa emudo sanana ehweme a Wasaji fogu nyagwasio, krasati na dwe tinasingen. Wasaji fogu nyagwasio, krasati na dwe tinasingen. Otoko ni tinasye, krabia hile tinasingen.